Yamwache mo akwaba do Badwam TV Badwam dwumadie yi eso ya da radio sese ene 18th April yenso ya kati asefo eho dwumadie no anu ya hyase se Badwam no de didi kan no eye Badwam kase nsam no ne obetie wo mu bi eni ECG mpanufo ena de tu dwase eye Easter o kane bia no we bedum ni titu eye mpraye so ena wo mo kase eno ne sembi na yahwe se de Easter no adwadie mu nsam lorry ho nsam etie ye de bro Adom kase wo share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 ko YouTube search Adom TV tube kwadom.online.com nsem we ni bebre so wo ho bidi afia amankwa tamaklo Liran collection and we design atade kamade amamia sikadua hair enso ayenwi na Frederick Opticals ebo meni no ho ban afia ni die bi ntie se de 70 mu ankasa etie Electricity Company of Ghana Prayeso District Manager na say Engineer Mark Wilson say enedi enkanea no ebegina so pampe ewo kwawu ene ne mpotemu kwawu afiwe afahye bekoso ewo bo obomi ene ne mpatemu no enya asem ketewa kra na we an Electricity Company of Ghana ECG ede abetu dwa se enyinemu ahoden a ya na enyina so fuipre na edum sisi womo emia eye womo enhoma no efuma Engineer Mark Wilson ene Adom News nsentwofo twetwe nkomo no odi to dwa se womo akompatem awodo ede maintenance awodo egu akwam etino omanfo enwe se estadie wombedi ni dedede ye benya stable power sense ye de nyoma nyina atoto akwan mu se bibia baya kama power na de ibi wo ho even though bibia betumi ese but they are also yesi hu kwan bia enkama kanea no akọ off bia de yaye nti ye bompa ese bibia baya kama ye de yankopon ase se ama yese afi koba nyen nyimpa nyina na eto wo ya atu ye nyina ye de yankopon ase na mmom nyen ECG de ye mpa e bone sakane na be stable na ye nyina ye de di ya afi kama Yantwa so na Central North Regional Police Command make us say womo actually nipa duanan emienu bi ewo ne duafie ho ni nyina no eye tutu bra ene enubone ho niema bi ne esusuo se womo enim ho bi akase etwa so titu a posifo echiom ewo mfimfini mantem emu 32 eye Nigeria ema asafoi womo susu se womo ebo tutu bra emu edu eye Ghana for emema a womo nso de omo ahye enubonim edwadiem Central North Police Commander DCOP Abraham Akwe edi to dwa se so ucho onisha no ho se yakwache nipa aduanan mienu that's 42 yakwache nipa aduanan mienu emu edu eye merima na emu aduasa mienu eye mma na wo hwa emma no eye ye nuanom emma omufi omanfoforo so na omwaba yekuro emu specifically ye patemu ewo ayamfore na ebo tutu bra na ase eya ajetan han ewo honum fi se nkrafo complaining about omodwumadie na omodi ewo honum enti no merima no so eye nkrafo bia omoton rubone edi nrubone ho dwa edi ma emai ehom kutukpa enti no ye wo ho ne nya nete se sankrafo ebinum ewo brutals ebinum so wo ghettos ebinum nso wo clubs boss abrawe na ye enenko aye dwumadi a akoso ache enti no ene nya asandete no na ye ma ye special task force Central North Special Task Force answer na munya mo ya aware no yate 25 member task force ewo Central North ye dwumadi e dia na say ye tu sa ne ma wo asusa Jom Kasiano so na Global Info Analytics na ne won say waye polls bi ejeje Ghana for adwene afa eye Chief Justice Gertrude Araba Isaba Saki tokunu si eyi na firi wana ye nyine firi ho na ne hwehwemu no beto odwa no se Ghana for dodo no ase ye nyimami emfiri so Info Analytics
wɔn hwehwɛmu a wɔn ayɛ no aba abɛto dwa sɛ wɔn kyerɛmu a survey bi a wɔn ɛyɛɛyɛ no enipa a wɔn ɛboa wɔn ano 2,545 ɛto aba na wɔn hwehwɛmu no wɔn hu sɛ emu 52% ɛna ɛto aba sɛ wɔn agye ɛyɛ chief justice pamo ɛsɛ sɛ wɔn ɛpam no efi ne position wɔn gye tum emu 20% ɛnso ɛnyi ntum emu 18% wɔn deɛ na wɔn gyina mfimfini ana 10% wɔn nso deɛ wɔn anka ho hwee wɔn a wɔn nso wɔn deɛ wɔn etia na wɔn gyina mfimfini no abra wɔn ebisa wɔn nsɛm sɛ wɔn agye tum sɛ chief justice no wɔn ayi no sɛnea gyina mmara so no emu 30% ana wɔn agye tum 19% gyina mfimfini 16% wɔn deɛ wɔn nso wɔn ni hwee ka ɛfa ho. So District Assembly ne Security Agency ɛwɔ hɔ no mo ayadeɛ ne meka sɛ wokɔ mpɔtemu hɔ no mo a adwadifo rank wɔn tete kwan ho di dwanom ne adeɛ no ɛnɛ yɛyi wɔn mu nyinaa deɛ free hɔ sɛ bɛyɛ a ahyɛn betumi anya kwan akɔ enipa nam kwan ho a hu sɛ obi a ho tɔ no kaseɛ yi ɛtoa so. Paso mi yes ni yade sɛ adwadifo edi dwa ɛwɔ lɔre kwan no ho nam so ɛma kai etimi fa bi nneɛma so etimi bobi mpo ɛne wɔn a aba adwam a ɔba bɛtɔn nneɛma the city the new district chief executive Alexander Adukwesi ayɛ sɛ ɔntena hɔ ɛma saa de no ɛnkɔ so enti wɔne the district assembly the security agencies a ɛwɔ dwabo so akɔ ho bom a wɔyi adwadifo nyinaa ɛde afiri lɔre ɛkwan no ɛho yɛne ni di nkɔmɔ ma ne kyerɛ mu adekudenti a otu saa na mo no de bɛkye sika bi ayi free na wɔko akora bi na nsɛn baako bi ayɛsi yɛ maame bi a ɔnyem ne ba a wɔde ne kɔ school ɔte pragem ne ba ne wuyɛ maame nankasa wuyɛ akora no ahyɛ ne yam no san wuyɛ obi nim ebi ana saa nkora no kora na ebi a ɔman Ghana ɔmbɛfɛ so ama yɛ pɛsi akyi bu nyinaa ne sɛ yɛbɛbɔ nipa ɛnkwa ho ban na a driver for nso a ekwan ne yɛ ɔmode ano ɔmatimi anya kwan ayusu adwadifo a odi edwa ɛwɔ lɔre kwan ho a nei wayi wɔn afri ekwan ho so ne Adom century atwetwe nkɔmɔ nsuo tɔ a force fo ya ho kyerɛ nyame ne nukura ni edwa ne no mugu no so mba fa yekura ma ɔmo nka me yɛntie na ha ne de amoa yai hwɛ ase ya aha yɛ nsuo ɛsɛ nka wo de chapis egu so ɛyɛ no kama na wo de enipa na aba ha kama enipa ba wɔ save aha de wo hwɛ bibia yɛnyɛ bibia wɔ ha junjula nso ne bɛwura mu junjula ne ba wo dimi ntɔ hwɛ wa sisi a no mo ayɛ ma adwe so mbɛsi mu tie free kwa no ɛde ba aha no so mo de yɛ ba no so wo hwɛ ha na atete nsuo ne ntɔyɛ sɛ nsuo to sɛsie ya obi ne wo betuma tena ha ka bi krenti me fa ha nti de kan sɛ mpɛ sɛ omutue ba ha ɔmma yɛ time no monya ha yi ɛma yɛn obi anka sɛ kwan no yɛ tene yɛ pɛ yɛ mpɛ but de kan sɛ ɔmonya ha ne yɛ ma yɛn sɛ ɔhene ya wɔwɔ Mamprugu yɛ na Bohaga Abdullahi Mahami Shariga ɛna ɔde to aban n'anim sɛ aban fa ne nansi fam na de ɛkɔ so ɔbɔko no ɔhwɛ masumdue anya adwuma na wɔn masum adwo. In this difficult moment, His Royal Majesty calls upon the noble youth of Mamprugu to exercise restraint, uphold the values of peace, and remain law-abiding as efforts to seek lasting resolutions and reliefs are actively underway. His Royal Majesty earnestly employs His Excellency the President to ensure that all state actors and institutions under his command reflect his own exemplary leadership, firm, impartial, and steadfast in upholding justice. The state must not falter in its sovereign duty to maintain law and order, or else Mampuru shall have no option but to take the necessary measures to safeguard the people should provocations and injustice persist. Mamprugu Overlord enso ede adesede eto abayanim se wonhwe se omanfo a womo boko ene ne mpatem no womo benya eye economic freedom. To this end, His Royal Majesty humbly submits the following recommendations for the government's consideration. 1. Increase security personnel and logistics. Address concerns raised by the police and military commands
in Baku regarding insufficient manpower. Mami nyina no so na me fa Adom TV Badwam kase no ensi eha. Mini efia amankwa tamaklo na enne eye Easter emua ne ye dream ti enne ye Easter Friday. Ajenkwa ne doba ba ko pe ode no emaye ode ne famye sebe ya ibenya ye ho. Yankomra na ene ebehwe ne ebie phone lines no. Ya hwese de wudi no efa. Na fi ahwe adomonline.com samba ko bienu bie wo so. Yankomra